enchira ne bono nyina ye pie around the same time biribia no bono hene be ware enchira na enchira hene no abaye bono no gas hene de enchirafo ene enchirafo eba betena na asantefo no hu se sai de enchirafo no omo wo tumi sonko bia ene bo omo ma omutim kodua so se ubisa de enchirafo na omo secret ne se omo besua akon ahimie ene sanema na efi enchira di ya bo asantefo kon ahowo be semiensa enchira ne asante ayonkofa mu yiriye no omo fa enchira ehu se ye wonuro na ye ho oden no de asante ne se ne bo ma behwe mensuma so e ma me to mancha tat of sumankwa hene ewo kumase tina nkuroto be ye se nwotwe a ye boa tachiman o tachiman hene de ma asantefo na ye kon bo mo ade ye mu no ye nyina ye de yesan ba yichi sankuro no ne asantefo no apɛ nipa binom wo no a omo asa omo ho na omo abubo omo ho se asante hene ewo sankuro no a omo di bono manya ewo ebi eye tachiman tano so ebi ye tachiman tubodom ebi ye woyam ebi ye tano boase ebi ne nkyira branam na ofuma ti se obeti a ba bi asante hene bubodi nyina no sankuro we ho esan se yekobo asante ewo ko member of Bono Regional House of Chiefs. Nana Tabriya the third. Being a member of the Bono Regional House of Chiefs. Being a member of the Bono Regional House of Chiefs. Do hereby. In the name of God. In the name of God. And our great ancestors. And our great ancestors. Swear that. I will bear true faith. And allegiance. To the Republic of Ghana. As by law established. So help me God. Abusuya Old Boga TV ena wanigusu a wohwe no ewo YouTube, Facebook, TikTok ba bia obehia no bomodiana oni entre abusuya num ene ye Bono Regional House of Chiefs na ye baaya na ye abato ene nananom amamre ne amanne kwan so sene ewose oyi empani amfie nnan bia etiri no sada ena na ewose ekoso na processes ne de ye de ni na beto platform no so amamo hu na ene menana eba bedi enkomo menana tabiri yawo nana wakonwa no abodini ka ho no enu de manya papa media the frame odene ho sina kofuna tabiri yawo the third odene ho sina kofuna tabiri yawo ya otoso miensa abusuya ono na mene no ebetwetwe enkomo nei nana ye mwakwa babiem Ediba House of Chiefs nana mebisa se weni ne di nkan a waba House of Chiefs ana one the dikan no se mamefa achia ama ifo atiefo okay yaba se akonya de meba bedi akonya bebe ye 16 years ni okay na mabedi akonya na momo no na nema binti ani nema binti no na nema bi abe kroso manso bi ni nema bi o bra menam emra ekwanso ne amande ekwanso abedi akonya no na yanyeme ntum as a member of the house na sabre de onyakopon adomo no abrewa ayipuma ekwan mu akira sa Ghana no emra ayi adwuma emra ani amane ani ehihye ewo ho ema akanfo kwan ye fa so edi yahene akanfo ene titiro so nkyirafo so ya mane ye no kwan ye fa so di no na o ma agiatum se nyina no akọ terefe ama aban so agiatum ene no o mo frɛ yen ema je se o mo eso yen in as members of the Bono Regional House of Chiefs. Okay. Nana edase enchira eyatidi na ache papa na yekoya bakose ne kusua bakose mu a unka Ghana bakose mu ma wanu nsi abra wo mo nchira din wo kuro ahodo pi na afiri nchira mu apie ahini ahodo pi afiri mu apie secret ne nesan ai enchira tse ne oka no ya bakose mu de very rich and very deep. Okay. Enchira ne Bono nyina ye pie around the same time. All right. Binum say around 1295. This is 1265. And bon Bono for no apie free mu aye amori no. And shall for so apie free rob bomo. Nana sa bon me no ebe ho. Okay. Na ye nyina ye ancient Ghana Empire. Okay. Ana ya ba betina area ho. Okay. Ana Bono no sorry ye no. Just sorry. Okay. Na hodo minim hihye ya ba ya Bono for no ne nkyirafo ebe hye se
biribia no bono hene be ware nkyira na nkyira hene no abaye bono no gas hene Tachiman that time and that time Tachiman my bono sabre no na Tachiman ni ho okay na bono ene wo ho okay nti ne bono kingdom no na e free meka bono kingdom na yafa say ye free sim north aye Asian Ghana Empire no Mali area or Senegal area no e baaye no omo di kan baaye omo settle kese to chire omo kingdom no ene bono okay all right ye ti bono kingdom no na e free black voter okay e ko kan Ofin river all right e free voter region Ghana voter region okay e ko Cote d'Ivoire yeah na yeze na hinkuro no e bono man so Nsoko okay ene Bontuku okay this is the Bono kingdom all right all right o hwa akanfo nyina kingdom so de ye wotumi kina ya pa na Bono kingdom no ana nkyira hene so ana na ye Bono hene no eba panyi okay nkyira na ye se ya ka se Bono no na ye akanfo nyina PSC a akanfo nyina PSC ne ba PSC so ba PSC ana nkyira hene oh so nice ye kan nkyira yabakwasem no eso na ye very deep yabakwasem no mu edo kase pa ni ya ne se the chafo so so free na ya for for adawu okay ana agona okay so free Senegal se Mali na mo ba no na mo ba abono to mo ko bono ken no okay sa na bono ken ne se omo ne ma aya nkyira e ma metena okay it's the chafo and chafo e ba betena Bino say 150 years, this is 120 years. But omuni yetra ya ne ware fra ye no musuan chirafo nyansa chirafo nimde ye chirafo kwan ye fa so ye niema ya man ye ne ya mamre nyina no yes we the more than chirafo ye fa den chira okay eti hono mo no nimde a munyaye ahonya munyaye ni prospect munyaye no no omde free chira no Ekoya great kingdom the greatest Akan kingdom. all right Omu colonize adansefo ene sehwefo ene wasa okay yeah eno miyane asantefo enyina no omu de sa nimde no free ne sa hoode no efi nkyera nti we ne ba ansa na fe kwan a efa so ye ne asantefo hia no anso another issue okay but ya kase nkyerafo no bono abakwase mu no ye ficha bebiri asa na bono collapse ya Tachiman so ba no nkyerafo so ye bomode obre na de nkyerafo so ansa na asantefo de na wa begusa okay na ye beba asante de so mema menimi abedi asante de no honkomo na ye hwe role a mo play ni mamamre ni amane ni ye ba ho no ma ye beba behunu sa ne ma na tete ne ma na still le wo ho ana se bibi ntino asesa kakra one no ye free baby na ye wo nkyira no etutu etense baby but nipa ni bi aka ho okay ana ye ko boyem ansa na kire ye san free boyem esan ba nkyira okay ba ye tena boyem ho pa che kase okay na ye se nkyira ya sase ene boyem all right anu ti no nema ni bi o ha wo ba na ebia na wo ba mehu ba ya bakwasem ne ya yi na yin ya de ene bia na da see pa na midi minu wie ho na ye nyakwan akwaje wa home medi matena se afia no pa na tese mitie abakwase me ya okan yi a na ye ka se nananum free bon mu na nya se bia mu bon mu na mu pie free ne mu be settle e wo ho no na ho na na omote a omo de ye omo edan a na omo sa na kire no kore se bi nkusie ne wan kotokonum na wan o mo le shebom okay nipa de se na o kan bia kon bi ne bai all right kon no bai na bia nipa no okobo omo adwa e wo efeze the caves no cave no mu okay na baby a omo esa epie okay nti se na yayi ne all right all right Matias na se abakwasem bia nyansa mapa ebata akire nti ya na ya hwehwem na yegusu aye hu ye ni obrempompa na di enkomo no ye na ye nkyira ahene na ye no atwetwe enkomo no e wo Old Burger TV koso na ene ye ntina subscribe to your channel no na share
ma obi anso sanka bi menua memo wakwaba Yeah. onua ni din ande udin na mamanya official nekus ne de enya na Obo Afrim Charles. Obo Afrim Charles. But what can I kusuna? Na kus. All right. Me ntia na say na de meto panyin. Nti ye frame na nakwaku. Okay. Na me na fofo atwa so na nakwaku no ma My ye nekus. Okay. Yes. All right. Yenhwe in the formation of Ashanti, what role intra a play a woman? No question say e kan kira ene Asante Ayonkofa. Nkyira ne Asante Ayonkofa no. Mra mebra ohene kasa no, o kan kira ne de nkyira ho asem. Ekoba se tema de nkyira fo free nkyira ekọ ba bia omo yi ne de nkyira honom. Ye hu se omo kon echi Asante edi Asante so that time na yedi din a ifre na Asante kra kwa man amakom adwoso no na omo na ye beka se omo ko an omo tina Asante eso wo mo na Asante fo no hu se sa nkyirafo de nkyirafo no omo wo tumi sonko bia ena bo omo ma omo tim ko bia so na utse ubisa de nkyirafo na omo secret ne se omo besua akon ahimie ene sanya man efinkyira nti e ma Asante mpanyfo bi etrezi e be hwehwe kuro a ye frɛ ne nkyira nti omo bae no omo beto ye nananom se omo ho nti omo bisa omo na nananom se ye yadusufo ye yabofo na ye akuafo nti e ma saa Ayonkofa no ho na omo ka se ne omo hinya ye moa nti omo ne nkyirafo enya Ayonkofa nti mebi obenya kon no na omo befa nkyirafo e ma ye kobo omo okun nti ye bo Asantefo kon ahoro be se miensa ebi ye mra Asante ene votafo ekokon ye nkyirafo ekubi nkyira omo ne kurobi ebeka se daboya anagonja ekokon nkyirafo ekubi ni nyina na ye kwa e wa hyenso bi ana bibi wo ho a ye de ba e kire se ye ko vota no ye de nipa ba ye ko daboya no ye de nipa ba ya omo nyina wo ho a kire se nkyirafo ni Asantefo kokon no na ye de sa ne no ba through that no nkyira ne Asante Ayonkofa mu yiri ye no omo fa nkyira ehu se ye wonuro na ye ho oden no de Asante ne se ne mo ma behwe me nsuma so e ma me nto mo man nkyira tat of sumankwa hene ewo Kumase anase Asante mamu nti otumfo sumankwa hene oyare a na duru a obesa ne obenoa obenom kese obekokon a yeyi na ye sa de mani nyina na ye sumankwa hene Asante. Okay. Eti na obi be kase nkyira ehya Asante hinase anase biye bibi ma no na e ba ne sen na ye na omo island say omo wo obi a ye de no esi ho so ono nso na ye Asante representative na be kase Asante hine o bibi sa o me ba chwane nkyira no dibre na omo de ma ye no eduru mre bi a tem oheno kasa no o ka se na ye papa ni Takima hene nkyira ne Asante Takima ne Asante enya ntokwa nti mra ntokwa no emu omo akon ye na omo twifa Takimanfo so no ye ka se Takimanfo bese na eko German ene nasefo nti that time na nkyira ye ti ba bi a ye fre ho boyem e ma ye hene na ye fre no boyem prisi e fa nkyira fo fi ho de e ba old nkyira e ma ye ba betena ho nti na ba mo san free boyem ba nkyira ya le ye wo no na sanne mo no ni bi so no na me di ka se omo ma ye tat of sumankwa hene nti na ye na obeka ya Asante ene abrofo ntokwa no the empire of Ashanti ebreki that time na ye hene bi akodi sumankwa hene e friend na Nadom Fagi abo na na Sabra e ya Sabri tufa nti ma me example so obetie sumankwa hene ofiri mu a enche no na ne din nana no Dom Fagi abo Dom Fagi abo na ye nkyira konti hene din ye ba house we o happy ne ne waba no ye nkyira hene din Asabre nana komu a otimitu koye miracles ba na eto ni dis Asabre we dey too fine this attack no so man no nti current otu sumankwa hena wo no o nkyira yedi na oyisu na ye nananom emma
ene edi no ntu kwa asante amamre mu a asante akonya bia yedi no mamu ofase eni nuemu bet sumankwa akonya no yedi no mamba mu esan se eye nkyerafo ye ma na edi ho na tema asante empire no break ye na asante confederation no starting 1935 no omo san ba be fa na na o ye nkyera hene ugado ede no koy okoto aso okole echi no ye hu se Kwame Nkrumah ba ye obecheche niam no tekimafo di omo no se mbanfo bu bebi se babi aboa bi agina no na ne bagina tekimafo no se omunya asante nko abi tina nkuroto be ye se nwotwe a ye boa tekiman on tekiman hene de ma asantefo na ye kon boa omo adeye mu no ye nyina ye de ye san ba yichi sankuro no ne asantefo no apɛ nipa bi no ho no a omo asa omo ho na omo abubu omo ho se asante hene e wo sankuro no a omo di bono manya ho ebi eye tekiman tano so ebi ye tekiman tiobodom ebi ye woyam ebi ye tano boase ebi ne nkyira obranam na ofuman nti se obeti a ba bi asante hene bubodi nyina no sankuro we ho esan se yakobo asante awo na omanku anchi. All right, next alliance understand mu ntiase apam na mu nyina mo koy e na mo services ana mo de eboa o mu nti no okay. All right, so sisi ya benya sa factions na assign na no mo ye di manage those issues because I learn say muna de mu ni mo say mo ye bono for na mo wo bono ma mu so sisi na bimo enso claim say omo no ebe so allegiance to Ashanti no e de apati kakra ba na atoda e de how kakra eba e de basabasa ye menti mo ho ase watimi wakame eba kuru no na for example say oba ye kuru no ha nipa represent Asante say oya Asante hene go no ye court ana ye region house of chiefs ono okogina ho asabusu panyin maboso wo ya family o hene yes or swear affidavit say oye boso abusu panyin nti nkrata nyina mu court ba bi e be kono or represent ono ne family no as abusu panyin but obeduru nkyira ayi ase ne nema bi a na o star ne ho say oye nkyira hene but utie tamana nana ekasa na o kan bibi say eneyi nkyira ene Asante bono yade yemu no yede amamre ene ye adwuma nkyira hema na yi no nkyira hema ya gazette no ase queen mother of nkyira ene yi na natabia na natabia obedi ade no onko court da se manso no ye mfa ni nyina ho na ye nyema mienu ho manso na na ade ba ko hema agua ho manso na na ye twi na na afia mponsa munkum de sekan ene na atwu ase twa mpa ben ene na omotwi ya men cha de no ne omubi ante ase ti na tabia nominate obi ama ne oyenkyira hema esan se ofa amamre ne amane akwanso nti no Ghana ban so agye se nipa na tum a ye frɛ na afia mponsa brunkuma otoso miensa ne onso ye gazetted queen mother enti eye abusu akuo bi ena etoda ombo nwochi dom ekwa Asante na kuro no de ye ya abonfo a ya mamre ya de ye nyina no ye ya abonfo me da say last message I would be ma inchirafo a wo amanone ne Ghana fo a etie nyina na yimfa ye oboba free me gina ha me ka kire omo hwe me free nchira omo amanone ene ya dofo nyina ne se ya aban de niam atoto akwanmu a ne nchira ye wo one chief osena kofra tabia aban agina tum se nchira man hene na divisional ne oye president no obeso in na ne wabe member of Bono regional house of chiefs na de ye ka nyina ne se nchira ya asomdue ya matuo enkwatwere ba bia etwere ye hia mpuntuo ye hia nkoso ye hia nkanko ye nyina ye mra fie na ye mra meboa wo amanone a ne signal mede ma won se nchira ne manso ni ho ye wo hene baako ye wo hema baako na me for me to safu asra sa de awie me for sa kwanya nso aka kire ya dofo se na otwem yenu se ne ye wa mamre bi a ye by dia ye frɛ fofie na ne memenda no edano ebesi 18th ya hihye dwumadie bebre over 16th no ye be clean up exercise ya nkyira e de sese nkyira kromie ne nananom enyina 17th ya wada no ball akansie ebe koso ya to yensa free nkroto be miensa ebe kan nkyira ho a ball akansie be koso fiada no nananom be amamre ni amanne akọ
obi o wapuma bia fie akwa akoto so aye niam kama na memenda no grand deba na na to ne sa frɛ bono ahemfo bebiri yesusu sɛ bimpo a na ɔse ade ɔsagefo ɔse ade yo na na agimambadu ɔyɛ dɔmahene wɔne de apamfo baba bebu yɛ ki dɔma enti yeto yɛn sa frɛ bia ɔhwɛ bia Mini amedase. Yes, We wish you all the best. I'm sure.